Okay, orafo ya mu akwa ba mepie mo GH Live Kizito Sports na yatena se a na eyagre hu nsem na ese etodwa weekend anye good weekend amfa ma Asante Kotoko fraternity ni nyina. It was very disappointing say ene yeko lose 1-goal 3-1 3-1 to Bobo Koya from the Heart of Lion na yedi hu komo kakra bebre. Before our game, no be here with regards to our segment here to this opponent watch. Na ni nyina mu no antentam ema ekwa achew kakra editia Asante Kotoko at this juncture league no IP so lose no buy no Kotoko as usual a lot of pressure and they pop up from all angles. Questions to cry you really against Bar second na AC bisa after the game yeah misa na anigye mro so akwa bro for say happiness overload nti ya misa na ye to aso a nti ko lose wi na ama amanfo abakire question ni ama hodo ye de ni nyina ebebra what is in line na eni ama hodo e se ohu no Kotoko currently ho yes ye de ni nyina eba be some on this edition ya ma na mro simadunum simaduo no ye bo no po na ya sori so na yakọ yanim na de aka no ye de atu edwa e de ama yenetiefo now na ye bodwa se ye betumi ato aso akọ stadium ye be ma manfo ye create awareness na a 3-1 lose akọ e de ama we ye biggest defeat ayenya as far as this season is concerned na I think about second actually 2-1 this season no and a Lions atimi atinimu kakra amna kwa 3-1 nti ahun duties ye de bro had to focus on preparation now more prepare or should any match gidi bia Brown near Asante Kotoko any game no yes unlike Kotoko no there ese otumi ebo football association cup no that is FA cup no yes omo there no ane say omo ekeka bom no ma hwese di so no ebetumi akosa na ekoye de omo details any ade kakra ebetwa agu nso ebebre na tie for life ewudwuma de yi so na ya bisa a little bit question bi so a asha se pop ba na ya hwese munchemu ebetumi atoja live e will show you so na Asante Kotoko wono ebetua won training so and I say after say you could lose you no yes rest ye kwesi ada no but Monday and bibia betumi atoa so kama na afi ya hwese di so no ebetumi akonti more and the bro stay glued na yensomo sompa live ewa. Sports time with San Kizito, Log Live Studio, present inside. News of Ghana. Sports more, breaking news around the world. Sports subscribe, share with others. Okay, yeah, say what year to na yes some more. Say Ghana Premier League, and paying for HMA, esa kwa humijim kakra. Yes, esa kwa humijim. Na humijim ni nyina no ene say nyame edi aduma Ghana Premier League ne de e be returning on Saturday, February 14, and e be returning no ye ba mediama ene aduana na ebebo league ni masam na making February 14 and e be returning na ne kwesiara so all blast and samates abo Asante Kotoko ne Heart of Folk ebebo na Bichem United ne Young Apostles abo Brekum Chelsea ne Heart of Lion ebijinamu na Bibiani Gold Stars and so any Baseke Holy Stars edi apem so Dreams any Karela na Wonders 11 Wonders any Vision FC abo Hoho United any Nations FC so ebebo we can ebeto aso na ba be yet send home match day 22 and no enchemu kakra yade ema in a tier 4 ewo but league no call yan can say couple of days and as a races kakra ewo nefua kakra mu no yes na de tier and say FA Cup ebetudwa Asante Kotoko boboku no yes facha me womo ene boboku Aduana Stars ewo date ewo Baba Yara Sports Stadium and sample ena Kotoko ne Hearts game no atudwa unim dada na de tier ne say Kotoko ko lusu ewo bia ye friend say Pando amazise Kotoko Hearts mpo
me come pa in Chester House and so but House Abisan Kotoko home with a point. Mediama 43 points. Aduana 36. House 36. Bibiani Gold Stars 36. Etoso 9. Kotoko Etoso Num with 35 points. And also home Tesam Kakra to dwa ewomu na etoato so de kwa ase hwa now Aduana Stars womo aba betoso mienu and a House abetoso miensa omunyina ne House and bibia ne Gold Stars with the same number of points 36 Kotoko etoso enum 35 points Mediama 43 the lead come here as a league to say the rich for Kotoko no ya bibia ho enti say FA Cup no and mpanyimfo di omani so saa ne nte kakra yanya but still Kotoko engivu hope away but meeting kakra koso obi beka se Kotoko da bia emergency meeting edi nsusanso na di aba na enumu na nchemu kakra ebeba ene se wo mu chemu a aden na away matches wini IBB ho edi amasa nte Kotoko question na omubisa abaako ewo training Messi training grounds meeting no ase no say adai na away win no esema away win na aye na ho bibio ho e de etia Asante Kotoko a ema ne ema enkoso senke de away points away no uhwemu a afi league aye boy away Kotoko a win 3 ene a draw 4 ene a lose 4 enti nka away kra ne de league table na away no nka has modemo osoro pa has and anke leadi away league table no has and commune leadi and I'm say has no watimi abo modern away games 11 awabo no we win 5 and we draw 4 and we lose 2 media mo lead league in the general league no away about 10 games and win 4 I draw 4 and lose 2 Aduana and so away games no we win 4 I draw 2 and lose 4 Kotoko away games we win 3 I draw 4 I lose 4 nti uhwemu a enka ye the league log na away nko ampo ne ade ya enka Kotoko away no yenya mu 13 points away 13 points na yenya nti away league table no has to focus 19 points I mean the away nko na ya edi lady nanka media ma tosumi no 16 points nanka Aduana nya 14 points edi atosumi ensa na Kotoko atoso 9 with 13 points even if away nko a no no enti ade bi ampanyifo kiremu a ayam pentin kwate anhye da emwa na omuhwe home game kra nso a home games no nso kra nka ene nka no nso kra yibi ho omuso home games no nka Kotoko nso toso nkono home games no nka ye di home game nko anso na ye league table a nka Kotoko etoso nkono 10 games a Kotoko abo home no Kotoko abo modern awi ni mu nsia a draw 4 lose dey be man na is a draw e dey nya fi pa in as much as you lose home no afi teams in lose home media ma on lose ye Samates in lose home Gold Stars in lose home Nations in lose home and Kotoko in lose home nti these are the teams home teams games and as a home games wo mo in lose ye senke dia home kwa na ya nka Kotoko tosu 8 even home results nkwa na the league table nka media ma 27 points Samates 27 tosu mienu nanka bibia ni Gold Stars atoso miensa 26 nanka Nations atoso 9 or 25 nanka be chim atoso nu with 24 let's be chim kra home performance e was so chen Dreams nka obetoso nsia with 23 nanka Holy Stars good home performance on also atoso 7-23 Karela betoso watch with 23 na Kotoko Asante Kotoko no atoso kono with 22 points nti uka home any away ni nyina aboma overall ni nyina no na Kotoko ehuri eba betoso nu nti away nye home no draw nkwa home se lose ma ba draw no dinya oyi ba se o lose o bo draw mienu a chance de o de lose one match kra nti eno nsem kakra etojo nti mpanyufo fa table yi edoso no bisa se na asa ade efie nya abontene nya o answers de bi beba baby bi ho nkomo de bi kokoko so nom ne ade a but the preview to yenima e bi to dwane se
they question Kotoko performance mostly ɛwɔ away ɛna almost are complaining here withdraws ahodoɔ a ɛkɔ so ɛwɔ home no ɛno ɛyɛ nkɔmɔ kakra a ɛtwa gu yɛ no mu bi bɔhyɛ na ɔmbɛhyɛ ɛna technical ne hyehyɛhyɛ ɛbɔ sɛ going forward no ɔmbɛ see to it na ɔmo ahu de ɔmbɛyɛ nti ɔmo nyinaa saa afa adwene sɛ na deɛ na ɛbɛyɔ na yɛaboa ma nipa ba stadium nam sɛ adeɛ no Kotoko fans na yɛ kame ayɛ sɛ performance o nti sɛ aburokyire a ebi a team ne nwe koraa na sɛbe asɛm kɔn no mo da so kɔ stadium na no ɛyɛ season ticketing bibra toto agu nti wankɔ a waa no abɔ ho ka but aha deɛ deɛ daruta da na ma cash and carry nti okuta ne cash na sadeɛ no nso a ɛkɔ so na nyɛ ne fa ɔmfa me carry nti didi nkɔmɔ saa nti deɛ wɔn mu ansɛ sɛ Kotoko pɛgya na hom ne so bisa coach problem bi wɔ hɔ ɔmo so daabi nti saa na wɔm nti what is Kotoko ayɛ emergency meeting deɛ ɔmo ayɛ bi ba question na akyitaafo bebree bi san sɛ meeting bebree ɛkɔkusi hene ɛno nso ɛyɛ nkɔmɔ kakra a efrɛ kyerɛ ba ya na obi si Kotoko lusu baako a na fans ne kasa bebree no ɔmo nkasa bebree no nkɔmɔ nyɛ dɛ yɛte hanom ɛna ɛbɛyɛ opponent watch ɛka yɛsa afrɛ Kotoko mpom panyimfoɔ ne wɔn a ɛka ho bi wɔm ɛde to wɔn anim sɛ Lions preparation ɔmo yɛ nyinaa yɛ set pieces ne kan sɛ mo bɛdi adanse a ne ka sɛ Lions preparation ɔmo yɛ nyinaa mostly ɛyɛ set pieces ampa nkame ɛnyɛ wɔn a sɛ ɔmo hyɛ goals ɔmo hyɛ mostly ebi free set piece mu epie baayɛ nti adwuma a yɛmu bi yɛ no nyɛ Kotobeku ma nko ho adwuma na sɛ bio yɛyɛ wɔ ha na mmom yɛ try as much as possible sɛ yɛbɛ create awareness ne aboa ama team na fa na ntoma preference na Kotoko obi ɔne mbebo bia week nim yɛsi mu a yɛyɛ ne ho adwuma saa meka sɛ yɛyɛ ne ho adwuma a yɛ try report ne training opponent a Kotoko ne kɔbɔ no yɛka ne ho nsɛm wɔ fie ha ɛnyɛ sɛ yɛka gu mframa mu kɔ yɛsa frɛfrɛ mpanyimfoɔ bi a bɛn Kotoko no bara ofrɛ koraa sɛbe wokɔ peke koraa na ayɛ biribi wɔ hɔ nti ɛno nso ɛyɛ wobɛbrɛ saa ansa na yɛapeke wokɔ wo a wo sa oyi bɛsɛ wo sɛ wo credit asa aka information no na ayɛ biribi wɔ hɔ nti me reporter a wokɔpie mu ɛwɔ mu training ground kaa sɛ kiritu ahwɛ a nkurɔfoɔ de ɔmo de set piece bɛhyɛ go atia mo ampa ne yɛkɔɔ yɛ ɔmo hyɛ yɛ go set piece no nti deɛ wɔm ɛno no yɛnto ankɔmmɔ so ɛnam de ato fam nam sɛ sɛ nneɛma nyɛ dɛ nka vim bi pa week na manya pa me be create awareness nka yɛmfa nkɔ stadium no mpanyifo awdo am no my production ɛwɔ dem yɛ bi di nkɔmɔ no bebree kura aboto former players bebree aboto sɛ mansa na results na ma dia yɛ modede o sɛ obi mra stadium ti de wɔm no Aduana ɛne Kotoko wɔ FA Cup bɔ has any game bia bɔ kɔpem so ne Kotoko bɛbɔ nti has the mo yɛ ne sɛ ɔmo bɛbɔ friendly matches couple of friendly matches bia ɔmo lining up ɔmo training grounds ni nyinaa no preparation ɔmo prepare towards Asante Kotoko na the gist ne sɛ ɔmo so ɔmo mpene ɛma any media man bia na sɛ cameraman bia me pie ɔmo twitwa ne ade nkoto to Facebook ɛne ade ɔmo yɛ ɔmo secret training sɛ ne bɛboa na ɔmo timi anya vim no mo de abɛpie mu ɛwɔ Asante mam na ɔmo ne Asante Kotoko ɛde atata so nti has preparation and answer adwempom de ɔmo bɔ mu trim po towards game say possibly win yes ɛkɔ ɛde ɛma wo mu ɛno nso ɛyɛ nkɔmɔ kakra ɛtwa gu ɛwɔ mu as usual sɛ Kotoko ɛbɔ ball su a you don't expect some pressure ɛma pressure bɛba na pressure nkakra kɔ opposite so sɛ dem ka sɛ nkɔmɔdie ne ade akɔ so ne nyinaa na ɔmo wie nkɔmɔdie ne kra bi nkɔmɔ kakra yɛate ne sɛ nyamea nukre ni mmerɛ bi Kotoko epe coach na ɔmo dwen coach ba hwere Hayford ho na ɔmo dwen ne ho na ɛna kyitaafo no mpanyimfo eka bi ɛwɔ ne bi ka sɛ krakye deɛ wɔkɔ no wɔne anwie ne yi o ɔkɔ yɛ kra nso jabs a watro ne dɔɔso nti ɛkɔfa ne ba ɛbɛba bɛɛbo akye bi din ɛna ɔmo twa ne din edin baako nso ɔmo saa dwen ho yɛ tanko yɛ coach me deɛ mɛya ɛno nso antentam ɛna ɔmo ɛde ɛfa Ofazito ɛna ne ezipo na to a ebibi ɔno ma ɛnhyɛ da nwie pɛ nti let's keep hope alive ne hwɛ sɛ ebetimi awie pɛ ya nyame amfa fie na Aduanafo bɛyɛ nyanko bɛba na ɛsa fie season na ebibi ɔhɔ ɛsini trase a ɛbɛyɛ bibi ɔhɔ a ɛnmoa nti this is the game all hands should be on deck mom yɛmfa defeat aba na ntu echi na yɛm prepare towards this game yɛne Aduana stars ɛwɔ bɔ no should be do or die affair
Fortunately you're born home na yehu de betumi ayo ama nkunim di aba ye mmobọ na ne de nso ni nkunim ne fan prepare ahead of the house game no because house I lining up couple of friendly games on bebo na omo de Asia Sante Kotoko this time around almost mo ma media grow and no nkomo kakra atodwa ewo mu now yanto nkomo so obekaya Kotoko ebo na anu ada omo ne ba sekansa no was it ba sek ya ye bo home ha edi nkunim ansa na yɛkɔ ahanom a Lions for edi jatabru a ebihia yɛkɔ mu a yɛntimi ani nkunimi na ticketing ho nsɛm bi ekosi yɛ ɛma chairman solo global supporters union ni nyina ɔna yɛ teacher ni ti breakers a ɔda no ɔno a ani gyina mu ɛboa ɛma yehu obi a no atɔn complimentary ama obi ni ade a ɛno deɛ damani ɛmanim sɛm na nkɔmɔ nketenkete kakra yɛate ɛwɔ dan akyi a yɛde tu dwa ne sɛ nyame anim complimentary ticket no enye easy say be kwa bontene o se ri ni ye nti adwen ama so lose buy no na concern are raising say let's ask ourselves this question complimentary tickets no yam printing asafo interchange na say na complimentary tickets so a chairman so lo boy ya retrieve ya police be mo eno so na enye fake complimentary card no be a print your official complimentary card a ewo team no this ewo ya so yani distribute na isi day na complimentary card no bi could do be some money business question no am to the fact as CID focus say does it mean say adena ba ko pe na bi obi di ma sister Aduana bra same na bra no call ye wanya ho ankonti ono so di ma obi so mfa nko bi no ton ma obi ana asese but entia ne ba bi a ade ne sakọ ne kire say enye saa agwatombre ade ekoso de nkrofo ko hunu se yesu ko hunu se nkrofo di dwa ewa so dem o twins aba bro wo mu no ese ayi Kotoko marketplace nso ya creative marketplace o Kotoko ho ekoso ntina na prenkaye de aha ye ni tumi de be kan ne se nkomo nkete ekoso no nana complimentary card kwa bontin me ton no yesi nya ba akunya mienu nana wada room ani die ni ahobrase kwan so yesrew Kotoko de committee tie ni emergency meeting na nti se ne mo be set up inquiry abo CID for na amomoa nti se be dan ya dan se bio case hunu se de ye ta ka na Ghana mo ya ikuntomre case ye ne CID for ni bi bo komo but ese ade no papa no komo nze omu pushia ya akoye se empanyimfo bi a ewo team ni mu hu bom sorry to use that word offish enye na napenkra with all due respect enye na napenkra but empanyimfo bi hu bom na complimentary ne kwa abontene nti na napenkra show ya de nyina no na nipa master stadium na kakra beba no nso ye bo no sapetingui enkonfo bi botomu a esa na obre me de bobo ni wie kura na you stores na se yalu so ya na e ma honti because me pawasem do na timi shrewa nkomo nketenkete no idama ne nka na ya adoso se player ye na se terminate ne contract dia panyini bi nso e de ade e penalty cha e so no nso na dwuma a oyo e si ija no kwan tinana we do adama onana me kasa bebum anase wako me kasa bebum megiri so obeti ase na waboa na de ese moyo mayo nam se nkomo nketenkete e koso no ene se yura posifo aso ya no nkomo ni bi kura kire mu a ese complimentary ni na enante entimi mfiri Kotoko ba bia ye eyi ni ye frɛ o se ye office wona ode no kwada so mpo na dru santa so run about odasani ene di pie na ba mu ade no so ye se akoso a nti ye bocha manso laba so aboa aye whistle blow akese no na moboa am ye hunu pomasi bre enye individual na nekita no nko na committee cry de ni pie business ekoso ana asese badama momoaye yenya na no hibre na bibia nwi pe nti chama so lo nwie waboa am ya chede a ne eboa yenya investigation ehunu ba bi ade no ifra eno nso ensem kakra eba sade nei Kotoko ayi bibia ho ne akobbo adi nkugu no yesi management adwen ho sa anhwa
child striker no be announcement within a week near any house be bono na atimi ginger fans ne kakra na omo di videos ne ade ne bi atu tuda na aboa ama nneɛma kɔ so ne video no de nkan ayi bi wɔ ha nti the announcement no bɛba so no your friend say kafusa shasinte bombard no aha omo announcement a yenso de atien za ahwɛ omo de no bitwim na aya appetite kakra ama mo aha nti ebi a itimi hye Aduana nyame boa na omo de no nso twimu a announcement but a free agent nti ebi timi register no at any given point in time announcement eba no bɛboa ama bibia tumi akɔ so na ebi a whet the appetite of the fans na mo matimi akɔwura me ne Hearts game no ɛno nso ɛyɛ plan kakra yɛ sɛ ɛwɔ dan chi a yɛate bi a yɛbɔ ho mpɛntɛnkwa ɛde ato yɛn team for anim nti on this edition no yɛ ma pressure kakra ɛwɔ zito so ɛne yɛ ma preparation a Hearts for nso yɔ na ɔmo de aba bɛhyia Kotoko in as much as ɔmo mu ni official game bi abɔ no ɔmo bɛbɔ friendly match Aduana Stars nso ɔne Kotoko ɛwɔ game bɔ wɔ FA Cup no Aduana is planning to come to Kumasi quite earlier. One person be pitch camp e Kumasi. The yetete eno no. Ti atapoku ene na wo so adotom na ntia no. The yetete nso ombe pitch camp earlier. They will be away from Doma. Sene be ya ombetumi apitch camp earlier e Kumasi. Na omo so preparation no. Aye straight ahead e di ama wo nti Aduana de no. Opponent watch de be draw na wiki de ekoso Aduana ene Hearts nyina mu no. Ye de asomo na ye kana mpanyifo betia na omo de aya aso na mse ye ka alliance de se nkofo no set piece a na omo training no omo anfi ye ene akọ ene omo de abia ho e de ama ye ti sa na tie ye sa de somo Kotoko gate ho nsem complimentary card for say boso ne ade no so ese omo investigation no kire se eso ya na sa bi su achi o nti ye bisa esre na so omo aye na penkra oni anim na onye adom na obi a ne ho bon obi anana empam no emfiri ne nkyɛn te saa obi kofa ba na ɛyɛ akɔyɛ nsɛm bebree na yɛsa ma onyae sɛ mmere bi Kotoko epe coach no ɔmo bɔ bashuru hefo din bɔ tanko din nanso ekowi akyire no na Kotoko sɛdeɛ ne entitlement no dɔɔso no kyerɛwadwen dwumadi a kanane ne Garden City Radio tetete pa no Kotoko team no yɛfrɛ no kyerɛwadwen FC obi a kyerɛ na adwen nti kyerɛwadwen by CCC no ene yi ba shi free ho sɛ dabi ukofa ne ba enye fans ni bi abo anyo so tanko nso bi yesi bi class or the din dodo ni ade ena no so antintam ene ne yede kofa ofazita legend okuso legend kama ede maya ne aise ilianom ahonafo asa atofo da ene kwanimu na sa aba na chia eno so ye kakra ye ba be somo ene yede to form enye dede yo enye Kotoko 1 Hearts 1 na emom se di team be fa ne tema pafra enti enene e ba be somo a yede kakra ba ye be sa ba na I decided to anim say Chad ni no Kotoko ye training no so it's likely say bia on be announcement enterprise say be weti amanfo appetite kra na kono aba bia no team no na abia aboa mankofo akọ stadium no so nkomo nkete kakra ene na de na de brown de nkomo nkete Kotoko nkomo nkete ene ne de brown me did there is in Kizito you do see ni aka subscribe to Kizito Sports yes your company in the GH Live but your onkrabata bebre ba ku Kizito Sports eso ne ewe ene de ahembobo ano sports ebrewi ene oba ko nso e friend on the pitch GH on the pitch GH ne de na me no Fox FM tete no eye bi o me radio stations am ye adwuma nyina no na me ye foreign news no ha e wo me retirement of foreign news no mu de so CS associate ene aso ma ye on the pitch ha nti no on the pitch GH nti ya na wahwehwe no nso ama no ahwe bi ho e de ama me yes channel ba ko aba ni ye the video gum latest work up who news ye be chiro de ekoso campa baby a Ghana betena baby a teams outdoor betena nyina nyame adom ye okrum ha ye de be somo visa ho nsensem ma visa and no be frame Kizito bo am na menya visa and I'm say hey boss sports na meka menya visa ho adwuma oda roma and na meka ya me ne bra ni nyina esre nti me de sports na me ye sa na it's here but ye okrum ha de nti ye be ma news na yenuanom a mo be ba no ya chere mo ho kwan am be fa so buses transportation train transportation and whatever the so for him saying in World Cup news Chelsea Barcelona Real Madrid bibia
ɛno deɛ ni channel ha aha deɛ Kotoko pa any other opponent watch any ɛyɛ wɔ ha na mmom deɛ wopɛ no paa baako nso no deɛ yɛfrɛ no on the pitch GH park no so yes on the pitch GH nti saa ɛna ɛsi teɛ mede de Derek St. Kizito, thank you so much for being part of this great family. That's it. Breaking news. Small breaking news around the world of sports. Subscribe, share with others. Subscribe, share with others. Sports time with St. Kizito, your live studio. Present inside. News of Ghana. Sports more breaking.